Omaya this year, ene ye kotonima da etoswe dionu bako empimi yenu ni dionu nsi. Nyame di ache ama neyin so yasa boade mu Okomfo Anokye Amoampɔn Palace wa Agona. Iti etwemu ne se ene nananom Agonaman Nson Atenankonwa nyina eba na wabesia wo wura ya boni din na yede na kotia opem so se tutu na woni no edi nsawoso kakra enne ya wode butai titira ema nananom Atenankonwa wo Agonamantoɔ Nson mu enyina besie mu Okomfo Anokye Fie no na egu afen no die edi kan no na ya bode sebrantie yidin ama desie mampanimfo ene etu ahene ne yesi ahenefo nyina agena tom amempo yede na kwakyea yewura opem so nanso esan sesa asama wache a wo ma no de ani a na opani due matemantinti na esese odese branti a yabo ne din na kwakyera opem so no enei na nanom eyi ne kyere oman no ene emu Atenankonwa nyina na afi sede amamre ne amane tie no ohene branti no a yabo ne din no etua na patemu nsa na se beyo na menkenkum wasoboa no ofe di kan mu adeyo eho nsem kwa na abete ne sesei na apatemu nsa tua de no aba ekyire ena no pabosu nini bre no ena nananom ekambie wo mu nyina Siafitiamu na Boabɛduro Bosomfoɔ na Nimako Bresiama edi w'anim eye kusumi ne amamre ne amane a ewo fitiamu isane se na ye konfo kokɔ obiri konfo komwie mu ho asɛm na wɔka enti na anopa bɛyɛ anopa nondudi ko ne nondu baako so afei na Agonamantoɔ Nson mu ahemfo ne mu Agyemang sɛ meka Agonamantoɔ Nson a na mekyerɛ afama so Bedomasehe Bipoahene Akrɔfonso Wiamoasehene Kofiase ne amponyinamwa obabunu bebebi sase na amponyinamwa ne hin atetesem kyerɛ sɛ amponyinamwa yekura na ɛda Agona ne Bipoahene entamu na enei enam etukotenanti emu akyɛ ne bia betena Agona na dodoɔ no akɔtena Bipoahene na yei nam so amakuro no agu na enso ne di kuro wɔ hɔ saa enkurotoɔ nson ne ka Agona homa ne yɛ man enti emu mpanimfoɔ ne wɔn memu no nyinaa abɛduru Boabɛduro Fie na sɛ wodi ahokeka ene anigye a nipa ene dom de ba ahemfie hɔ egu nsani ani a na wo hu sɛ anigye asa Agonaman akoma ma wei ena mehwɛ ye ne ma mebo pini wo poku ahwene sɛ edi enti ena ne sia to hyire mu a onhu de wo ye ne ho na sei ena ono nso ka e wani gye sem bebrebe ye ne de edi enti wani agye sa ya ma mani agye nyina ne sɛ Agona ene de atadwufo wa yeso yate dene yenya wo hene fe ene ne dika yeyi na tena patamu de na kyera Agonaman ama yeso ye hu sɛ ye wo hene sɛ de nkura aka nyina so wa hene enti sɛ ene mani agye etwase mani gye na mani agye etwase Agonahemaa na ne champa sɛ Yiadom de yamanda akna wa boa Agonaman wa konkoden wajina sɛ wɔba a ne Boabɛduro ahwɛ kuro yi mfie miensa ɛkɔ nan nie a bɔni bi anto kuro yi na champa mantan sɛ Yiadom moneyo mo bia ebusia na sabre ya wura opoku ahwene opoku tenten opoku frete opoku ahoɔfɛ wama Agonahemaa mo pia widie na yebegyina mo pia no so na mede wasi ha kai sɛ ebre bia eni akyire no ye de ofa to so mienu mu nsɛm nso bɛba abesomo enne kwasi abayi asɛmte Agona blogger Wiamoasehene TV ne The Insight Desk enuanom nan yi ne to kɛsɛ nne di na braba hoi ne nkrofiadoa na yede Okomfo Anokye Amoampɔn ahemfie somi ebremu yesrɛ sɛ de obetumi ayɛ aboa ye ne sɛ obekɔ ye TikTok, Facebook, Instagram